wonim say moto na ye che no ebi wo ha na ye de owuti ka ho nti yenwe owonam but ye fa botum ni ye de owuti nti ye wo ba ko efe no amaga hoho moto eno no sei ye de niema bibiri na eche ebi wo amaga hoho sabi ititena ebi wo musuo bi wo ha ne bonto ni moto kra no itimi kɔ sabi agana bia kofa ebrodua obi dia ye ne hu yi no e de beye itimi kɔ sumina asom depending on asemnetie ebi wo ekofa aba ye be yi ye kofa sare ye fe ne sen abe ohu se abe edwa aba na yi na etutu firi mu no ye fe na abeni eno etimi kokofa bi ebi ya wosumi aso na ye de aba be fra enema na ye de aye ena ebi won so a ede owuti na ye nti ya mpanifo se ye mfa motum na ye ni owuti kakra enti ano ene ye fia da bia oti e bia pacho bra Kingdom 107.7 FM ene Asante obi unse akasakasa bia ba sure na enkrofo entia se ni nti a Asante ene doma enya wokun anase wumu ana akasakasa bia bom ntem obi enya no 1600s na 1600 no na ohini bi tena ase ewe akuapem sabre na akuapem ho nyina ye the great Akwamu empire na ye fe no tumfo ansa azreku ama ansa akuna kututenten wo so wogemi agimba ba burku danko amade se kronkron na ne de hye ba ako na sa ne de hye no na ye fe no usupani ekoware oba bia na ye fe ne menu na menu no ofikro bi ye fe ne kwaman na kwaman no eye pre Asante kwaman enne sabre no na sabre na nya Asante kwaman sabre na fe ne kwaman the present day Kumasi na okoko ware wo ho no na ode ne yire no ba akuapem because na ne yire no enya afuru enya yefunu wo ba na ne yire ne wofase enne na obiri yabu odi ahenkan enne na eye oti akanten na obiri yabu odi ahenkan no ne kwaman hene wotwa tonsa na yebe fomi Asante kwaman akonwa no na bedane akonwa kase a opem so otetutu eteso ahemfo a ebedi ade bi ewo kwaman no eye nana twum ene di kan ena nana entwi ebeto so ena fe na krobia menfi nana oti akenten ena na obiri yeboa na saa na obiri yeboa na oti akenten nyina mo wafase obiri yeboa fenten fremodi ahen kan mo wafase ene eye wo se tutu na se edin tutu no se na tisiti ni abere ana manu no onya yefunu wo ba no ena oba eye ni kurukrum ewa Akwamu nti oba Akwamu no na bosum bi ede tutu saa bosum no ene akuapim kurada ni tutu no tutu unse akuapim kuro bi de tutu ehona na saa koko ehona saa bosum no enti saa konfo kom saa bosum no ena oye maame na duru e ma ne fefuru ewo ba enti mo pe ha ba bi edema no e ma onya efuru onyim ti mo de akola no akola ne ndi ankasa de kofi sai ba mo de ne tu bosum efa ne tutu no enti kane no sanka obi kura wo obi wo na ne bawu obi wo ha na wo na bawu nti owunya wo pe ne ya ne begina saa begina no ija se de obetu sumina anase obosum ko ogina wo ne de wato no ena de ne tutu na tutu no sanse sabre na kwamanfo ehye de nkyirafo asinti eye wo defo bo amponsem ose defo bo amponsem de nkyirafo mo ya gunafo sa aguna ne toa na obiri amankwa kritia ihye na no madu atem obedi obi ti de ne ko eye de nkyira ema okokosum ye na okọ de nkyira no asebisi wo de nkyira na fi ofo se ibikuno nti odwosan dwane ye eba ne papa krum eye Akwamu eye otu eye osetutu na asoma meke nti obedi Akwamu o Akwamu anote se entokwasi ewo eye kwamanfo ene domafo ntem sabre na domafo ba bi ene sofo line we fro so ntere so hona na domafo etie nti entokwane siye no ne wofa obiri yebo a ene odi kwamanfo enim de kokon ena Okamu Okamu no ena ye asem na fi eduru no sunti ye tonsa frɛ ne sɛ ɔmra kwaman na omedia de na obekɔ kwaman no na ye asem because oni denkyira wakɔ denkyira odefo bo amponsam asase so
akwakoye eniamo ho nsen bi na saa bere nso denchirafo na edi eye kwamanfo so nti obekoi eba be yasem nti ode ne ho anaso tumfo ansa asreku ema no asrafo maako ha miensa 300 eno se omunko eye sabre akwamu hene omunko no mko eden omummo ne ho ban fa ne nko nti omukoko du ye no omuna eye asrafo mbo ne ho ban nti okoko di kwaman hene so di kwaman hene no se debi enuanom baabi aye duro ye ntimi ntrase ema yifo so domafo atuye so sa na ye san sore ne eto na ye san hyedin kirafo ase nti esi yetimi sore na esi yetimi ye bibi nti ofre ne nuanom ye from ye amanu akuapoma nke beka sa amanunum amu ye enum 5 enuanom enum 5 nti 5 no odi kan ye kwaman ye tosmienu eye dwaben esumenya mampon ani kumawu ena omo tena ase nti omo tena ase na omo form ha dwen se da bi yanka ye ho amumu anye nipa ba ko aye te ama nkrofo afa enum ma fa nko ase ya nti omo tena ase kan ho bomu se omo betimi aye nipa ba ko na okono abere oba akwamu no ukugwa nso sa abere na hya akwamufo ase nti ho no be hia eye obiri Okomfour Anokye ene ne fada fo ti okono oni Okomfour Anokye ene asrafo eye hasa 300 ene fi akwamu ekwa Asante tomo kokodu ye no ena mo ye so mbe kom ho abom enti sa enkro num ya mabodin eye kwaman dwaben asumenya mampon ene kumawu Asante dwaben ino mo tena kom ho no mo se ye kan ye ho abom na ye nipa baako na ye kosa enti Asante ne ye kan ho abom ye interest ye baako pe se benya ahoden because obi individual ye kwa intimi ninko nti benya ahoden na ya konti Asante ye kan ho abom enu ni edin Asante no ti Asante no eye esa enti ba asa no hini bia te na konwa so bia ye kese wo no ane diem o ma hini bia ni bebia ti Okomfour Anokye ka kire mo se obeye bibia ma wo mo se onkunim die be bombe timi akode so mo ye united nti obe unite sa aman 5 no ni nkuru nkete we show ma se nyina no ma ye baako so hini bia amfa na konwa tuntum mra akonya tuntum ne ya konwa ye buru abusia bra Kingdom 107.7 FM on Facebook na fa message bra akonya tuntum ya konwa ye buru ye kanse ye buru akonya kuro bia ne ayi bia Okomfour so buru na konwa tete ne bi di nipa na eye ebidi anansen ebi kwan obi afa so ye ne de choka so obi afa na konwa mra eno ji sa konwa ne nyina na otutu fam eno de konwa ne gum owie no obubu ohene ni ahemfo ne nyina mowere no de gu krem ena otwitwa mutinwi ena ode kan ho ena ode niema frai no ye nyankomade na ode nsafu gu so ena ode ofafna na oseje esomu a na wakantam eso ai se me ohene asemesi efiti na eko apamu a ye apamu ni wi a onipa bi ebeyi no no ono ena mene manfo ebe den ye besom no nti udi nsi ni wi a na wanom nse ayi mutiri nwini ade na odi nsafu ahye no na wanom chomu nyina num wie no ye kai no ena odi kire soro na o kire bosompo na o kire asase ena ohwie gu nkonwa no so ena o so mo nkata so ena ofa asana na omudi so aye no ena odi si so to odi si so no ena ohwe wiem na wusu nti no se saf na odi asi yi obi antimi ntu na aha enipa beba ha onye na oye prophecy aha enipa beba ha bewu enipa so beba ha benyankwa nti baabi odi safra ni siye no eho ne enne Okomfour Anokye teaching hospital fa ni ji mamu se we kransa na watu aso ebinum ka ne se Okomfour Anokye wie no kra otoi onamik odi afna no a oye no odi si baabi osi enkonwa no yeah ohun ni enkrofo nim no eno no se bi say adeti no odi afran si ho no de na me kra me kan se ebinum kra nim se sande e wo kan yi no de abakose mo akire yi ne ebinum nim se esi Okumase present day baby otum 40 nti ebinum kan se oh yes amane yi a wo kan nyina wie yi eno yes se oto afna no akọ baby lo ka ko be sie no eno ode de okan ne to aso se eho ye beje nkwa eho nipa benyankwa nipa so ba biu to free Okumase me ena ma nhia no
ene kosi baby a isi e konfano baby a me kire wi eye baby a isi nkonwa no obeti ase enti edu baby no ene fe oye se wawie ni nyina do bemo makonwa ba kono masoma konwa no enti obey nyankoma no ye nyankoma de na golden stool efi wiem ebae eno se ahemfo no nyina tena se na konfano che ekọ asa abre Asante no ye ma ni kro ene agona enti sa abre na ono ne ohene a owa be fan so ohene a ohwe agona so enti o ma no so ne hima tena se wa sika ko be siu na so no wo na be tena sika ko no so ena isi wo be Asante hene ena kokosi otumfo okosi sa abre no na osei tutu no ekokosi ne nan so ena omoye ne se onom ena be ye pani a obedi Asante me no atena sika kokko no so enti eba asa no na fe Asante no aya Asante ano no na fe de omotimi akom ha bomu ayi nipa ba ko a enti enkra no koye ema sa abre de nchira hene eye na intim jakari ene de nchira hene ena oteye ti oteye no se sika akonwa mo yankoa enti mo nya sika akonwa me intim jakari na ese me tena sika akonwa so enya mo enti osuma ne bofo osuma ne efa ni birebire ti uti akanka se bi ese birebire ama anka mane ama ti esuma no de Okomfour ba ko kan ho no se birebire kokko na ko ka kire mo se omabu musuo enti mo fa akonwa ne mra mo ba sa ahemfo tena se yesa de nyina obi afa ne yire a wodo ne pa enka ho obi antwa ne nsatea ba ko enka ho na mo fa sika akọ gold dust enso so enka ho na mo fa mero ma ye niamo ho sem na sika kokko akonwa ho a me intim jakare na ese metena so na nyemo a enti e so mabufu ensa abre na nka obi wo denchira na opo ba ware no anse wo gura Asante kuro bia so ohu oba bia no ho ofa wa okunu oni kunu no afa no akwakwara ti eba sa no na omo bufu ye nti omo ku oye warrior no kan ho ye Okomfour no ena omo fa birebire na osoma no ena omo twa ne nsati omo twa ne nsa no mo ka kire ne se onko na so mo amfa nkoba mane na ewe hu ni se we mo swai ko omo ne eye intim jakare swai ko ti enu na di the great for years war at the baye na omo be kwako no Okomfour Anokye asa abre na ono akwakwa ese chief talisman edema eye na o se tutu no eye eni eka se oba ni ma miensa amommo de akokon na Asante fotimi ye sa ni ma miensa ne de a na ese ekon na omo kono bedi mu nkunim sa ni ma miensa no hia ahemfo miensa ena odi omaye ti yekun eye nana asenso kofo ono na oye eye adwuma kase kese ehene ono de esie nanimu no na nensa se kwaku dru kumase a ofata for kwantempon kwan so what is a school within that Sims secondary school Kotoko former Kotoko CEO ache Sims ono na pa Thomas ndum bonyo no Kofi Mensa Sims mo udru ne junction ahọ na sa kuro no kwan da enti ono aduma kase kese enti omo hina efe nana efe ne sen Asenso Kofo John de esie nanimu no ana ne nsa ewo wiem sa ene ede ya wasisim ene o sie nanimu no enti ono first sacrifice. The second sacrifice omo ye no eye kumawu hene eye na natwe ne bo akodua ano so etwa ne ti twitwa ne nam ene ode ye nyankomade ene otopete ene o se ba bi abo apete be fanam ni bibi ode be tukwakoto amo apete be fanam no nipa nam no akoto eye de nkyira ba bi ode betu bia no de nkyira ombere omusunku no ma mema na ebe bantokwa no ebe yehufo owie no se aka nipa ba ko hia omahene ne ba ko a ono de eko omokọ no obedi animu na odi animu a ono ne bedi animu so ntutu ebe bi ka tunutu eko tunutu Asante man ko nim dia no ya we anim na we hwe anim ena eye kumawu hene eye se efe no eye oye se obeden obekọ sa obedi sa adwuma de ama ti ono de ne ho ba afode na fiade ne ye di mu but yen ka we Asante maka ho bo mu no entokọ mu di kan ko ye ene se omokotu domafo ne so sa efi sofo line ho so ntre so ene de domafo omko ye revenge so omku na no obiri ye bo a nje na omko bo domafo edi omusunkunim epam domafo a omode akotene ne ba bi
nti on edi animu a ye tu no tuo a wan kasa because no nim so de ho koye den e ko ba afode ama Asante man no de ho ba afode ama ye to twene bo akodu atu mampohe bra mampohe kra eye meki sa demand no a ye ne the second in command no kumawufo so ye demand o yeah kumawufo so demand o mo ye ne se enam so mo man he de ne ho abafode enti ese bia ni we beba santimamu a ye kum nipa a obi firi kumawu a ibeku no obi firi kumawu ibeku eti enai na minimba obi oye kumawu ni bia na yete no yese yete ne mark miensa na no ho eti efiri sabre ni besi ne kumawu ni bia ni ho a ekomba iku no enti eye akom no ne nkyiremu tina fedie ekon na dimu ti Asantema kokon ema womokon ya ena fe na de nkyirafo no ebupia na se ekunum na de kum apem bebabae ti kum Asante ne konfa no chede ne nsa kan ya na waye den na wasore enti womu se omukun nipa no so still nipa ne ba na ye den domne ba enti na fe de nkyirafo no ebupia Asantefo no bedu fe yi ase na ade ekosi ye ne se de nkyirahene ntim jakari ne yesi na chiwade ene eburu nkomu mpesen no konfanochi obefia okugwa oye oware ne ya agura na ope na odie ni bufu ya obekọ Asantemamu ode bufu ebekọ no ena ofa abofufro ede si so ena kasa ma ekatimuye ena ode ne 90 etu entokrunson ewo so a yegina homa sabre na akuapemu ni ahemfo na ewo nadifo nson edabro no nson na no ode 92 ntokru nson eche brono bi ya size eni tokru ne kese ena oye sa akonchi okonfanochi dane ne ho oba kokọ fefefe ede oware okun ni mu ekontim jakare nchen ntim jakare no obi a waben ana osan so enim fam nti ne nchen na ne nkrofo nyina agitumi on the inspiration edema ne team no aye ntim jakare ana odi nkyirahene wa beni pa na odi oware ne ko ho ed na chiwade because on timi men no ed na chiwade ko kan ema as from the days of Adam opeso ko animu a sroba enti odi na chiwade ko kan no enu ne ma ntim jakare ahodi ebrase memma na you offended because wo ba pani kura kan oba na oba Bible me friend say ehwa ne ka ohima Jezebel the foot of the man ba ne say sroba enti memma na nka say obe na eka eyo mu ma mi odi kan opani bi so akugwa akosi dan wo Kofodua old estate na ne sambor kese ni fie woman and grow old. They only fear woman and no the friend. And be old and grow old. Yeah, and TFA and the ma ntim jakari ho odin ni na spirit no war like we be our being na. Kuma mi musa say ebra Okomfour etina si hu se Debbie ntim jakari waben ohye onim form no na esese ohu na chiwade no de kano so that he be powerless and no dane no ba no call ho ese ene ya mamra na ne Bible de ene ya pro ene call ho anya sa na akwana na no ho den wo Bible the friends and Samson yeah Delilah de no enti odi echiwade kan ne ma Asante man etimi ekonka womo ewo feyi ase ena womo ekun no nti ne ka se ntim jakari waso wo man abeboni feyi ase abekum adehye ewo feyi ase ene ma Asante edi de nkyirafo sunkunim na omo efa edi usunkunim ani afa nkrofo nyina nko ase maka ya besi hin okunim ma Asante man edi nti eno ne ekukase a Asante man ye den ekoye eno ne ekum because abena de nkyirahe no akonka emia bebre ti eno ne Asante man koye na so ben aha na mebe ti edu ebre bia enipa no esie mu nkonwa no afei na ebinom anwinwin ti ebinom fo say oma e powerless ama asetutu ye kese adodo nti sa na tie de a esese yekotu yenkunwa na obi akodi ni nkui yakokon awia obi a se obi antimi ntrasem obi anya kase esa ti enu ne ho na attempt ne bae se yesi bia Okomfour Anokye de sort si o te se esi ebinum ye ya si betu yentimi entu besi ne
asem na ase ano grade nyina abem asem na ase because ho na nkonya tuntum a wote so e ma wo ye ohene a na wo ju ho so no e wo no ho na esie ye ti afia mafo ese e be kwa akotu yetu yakonya tuntum dia e be san di ye hene ti yentimi antu e be sinne enema eja so wo tunfo asante entu hwe asante pen the only region the whole region no omo hene ba ko a omo som no na even to ahafo Bono and the Bono East Kosirem eba Eastin because Asante Dwaben any new Dwaben omo so anuanom na omo koye na omo koye no omo firi ho Asante ba puye mantemu no mo ye Dwaben Asante Dwaben fo ba puye mantemu enti wo hene osaje fo am etu efuru pani na oni akuapem fo ne boshe na eje aban kwa menkroma aban eje saasase no ede ma wo mo ena aban tu aka ena mo kira ho tini udwa aban hine bia ni asase ho nyina is to state lands aban ene se kwa kusa abakosem no anu because se oba santimamu a na efe keke ti sade mo haiti kofodua yi ufri adweso a na wo kudwa aban na akwa fijase na akwa sokore na okọ oyoko okay na akwa je kura na se wa je kro ndi bia za ni e ka se me ka o nipa o ya be ya wa mani mu chu aje mo ho ne se nipa a waji din kese pa ye ayi mami a otu nyu nsese right aje so busan so free banko because ho na aji din pa aji fra sokore oh say settlement na wa Asante no eno ena new Dwaben for the ba omo ye settlement no mo ba no ba bi omo wura mu no na ye frɛ ho sushen okay into sushen su no ena omo twa edi wura ene present the new Dwaben into sushen hene ena ye imponu ahene make us say okwakura ye frɛ no nana okoje man ono ena no ye imponu ya so me ke be na wa down so be so da ba hasisi ya anopei michiao nti ona ye imponu afa owi a na fi wawura mu de afi oyoko tufi oyoko a oba asokore ofi asokore anu wadu efijase ni nifa hene nana okun awi adwumo baabu nana no pay nana wona na watime nka michiao ansa na wadu kofodua tudu kofodua o ma hene etisoro dai enne make say o ma hene da sibru tibu atin okwakura ne hima nana ya dani enso kwakura make say akabafo nyantachi tutubu atin konti hene eni mpanifo na enne obeyonim say Dwaben hene ana otu osirebo da sebre enne ne nua eni Dwaben nti enne onna wabetena yipa so a oye acting new Dwaben hene o man hene kosi se ebesi ni nua mpani no na o man hene abakosem anope wa ya de na abakosem de esisi e kai chi because said de ye kai no obi oti Asante Dwaben bia ni nua ne Dwaben ni o hei na omo ba yie mo ye bibia bo nkwa ku se otumfo bodwa eho na uhu de wo kan ye kofo dua abakosem no because omo nyina atefa yes okune ba mo so nya kasakasa na mo kun ye na omutu kwan na onim na ewum kane no kurapo de oben Dwaben akonwa wo hei asonafo akonwa nti ese na so automatically Dwaben akonwa wo Asante enso ya asuna ohun se odin ho kwa afu akotu eno ye akwamu hini ne nua ono na ye aduana PC edoma na aduana menu ene odin ho kwa afu akotu entititi o man ti ase na akakonwa to ewa akwamu a etimi kofa odi adifo fi doma ekokko kudi nti akonwa to ewo chebi a etim be fa akonwa ndi adifo we kropon no edine ko nti chebi ena ye asona PC ena ne menu eye kokoduam ekropon kwa apemisan se ne nua ene oforikuma a wode ne baaye ebe boa eye akuapemfo ede pamo akwamufo na omudo omuko nsurechi na 1733 abutachi accord omusaye na omuchichiro kuapeman wa amanti dunson kanimpo de na akuapemfo nsihene na omo won krofo efo mu nedifo amna hwekuru no fo ti bronu bia won de ti udumi kroma ekugu a meme bronu no ya impede ye adadisachi ono na ko da ya no enti 1733 ena kuma baaye otena ase na ohyehye akuapeman na yenya amanti dunson na yenya
divisions 5 aye yewura otubo jankwasi ebebe ye aye adonten hene na osagefo aye osagefo akonwa wo aye ekropon ebe ye ekrunti na aye ekropon hene nkasa be ye oman hene na edukrum ebe ye nifa na jase esoso aye amonokrum nti kita enan no aye num na benkum no ye latte latte aye kuapem latte benkum no aye latte nti saa na hyehye tie udu asantemam a asantefo ntam kese aye yawada ti asanteni ka se odi kokon ewe su premu a fofi anto ata na odware aba Tempani for say you do amanfo so aye ti say de aye kan no enipa bi saa nansan de ba ye doma ne Asante sensemi no ade a eya ene se ene no ese amanyosem ene ese ebinum peso mo ta akire ede kan sembi but se oka se ubi ase nanimu aka eno no de otan ebeba enipakuo bi tem ti saade a yen shamanyosem wachi na yen fanye den yen fenka but asempa ye den ewo but as ayunim akanfo no nyina nso yenipa ba ko obe abakwa asem kire se omu nyina sifi adanse sure enji na nka ohwemu a akanfo nyina yenipa ba ko nti uka akanfo a wakasa je ko betimi a kire nti ewa twifufu yi wo ho ye wa don ayi himan efo yi wo ho asantefo wo ho ayi bonofo epiapemfo fantefo wanwanfo ni nyina ya kanfo nti anka sese ye ne ye papa ye humu kambo mu de den pa ye den especially abrea unua se bia na obetina anka yesi domahene ne akwamuhene ku eye musuo ayanuafo because mu nyina ya kwamufo eye duanafo nti eye musuo sanka mbeko nti anka kane kwa no ama wontimi wo ye duanani wontimi ware onua de aduanani eye musuo no kwaku baby edi abedui no ena no ye kra no ye ka hu bi ena ama ye gbere ene sen kwaku nim se de ye kan se oba mi mikro Asante achema gogwa eye duana ekwe kosafo eye duanani na kwaku ade atetene na wo ho a ene eyira ne se ukọ oba mikro mu obi kro mu adwe so okre kwaku mu ho ne fo se okre me boa yo akuabe nyina hye akuapama mu kro na wo kro okre ayin wo hu nka okre wo hoyi memi ye bretuni tete no a na ka bia adwuma teacher ni nurse ni anase obi kura se oba ba bi ti se okre a udua bura eye yie etinu matu afiri mikro Asante achema gogo mesime ba wa ba be dua buru oba ade a wudi kan wo ye ne se ukọhwe bretuo abusuapani a oyɛ den ɔwɔ akre na wakwada ho adidi akyerɛ ne sɛ me ye bretuni me firi kro we se so ɛna maba na me se me ba bɛpɛ afu ayɛ etimi ye bre the moment akwaku ka so ye bretuni ne wama ne na asi na ya jew yes ya ma ba bia na bretu abusuapani akosi ne so no sa ɔmo akra ni asase ɔno na edi animu akɔgye asase amaw apɛ baabi a wode bɛtena kosi sɛ wobɛyɛ adwuma asika bɛba nsɛm a abɛte ho eti ɛyɛ saa no a ɔbe ebi amekɔkora na menware anasɛ sɛ ma ware na mede me makɔ a yɛkɔwo bi wɔ hɔ na yɛnya settle tena hɔ more than 20 years a saa abusua bretuo no ɔwɔ ɔkre no me makɔ abusuani eti ɛnam so bo sɛ me asefo a Asante achema gogo no yɛn nyinaa bɛyɛ baako enti ayie ba agogofo beba na ayie nso ba mikro mu agogo a me obi na mi fra agogo bretuni na ma betena okre no obonse kwaku okrefo nso bretufo di machi akọ agogo na enam so bonso okrefo bi nso akwaka agogo eti sabre na odo ewo ni pam na chese
ntuo wo ho ene udu ba bi na so pa ba bi ada obi emie ne pon fema nti anka udu a udu pa na kan kra uchi obi a se ne obeje so no e kire ba bi a oye den abusua nton a obo nti unya age so apɛ na wahu abusua nti ane keke etimi kire ba bi a ofri na wawura abusua nti esbredu se esan ko yinchi biom na yekusua mane nti anka sabre ya na no pay ifiada no pay na anka yedu amanfo so yaka ya no mi na anka nsefo franta esi ho na mekusa esi ho ama so ni mekusa no ono no bia ba makusa amedia ama oyira o